Okay. Yama kwaba ediba Tatale TV so enne so biem enne eye konongo market day na esa eye nhihyeya mpenifo ede ato onti ena ne ye ne obatampa MCE honorable Susan Akomeah ehia ewa hanmo honorable yama kwaba Tatale TV so yo mejoso na mepacho eye konongo enne market day no ye hwese last week no eye edwadefo ne yaso brachie ama niema bebira mudi gu akwan mu no antumi anko yese ne awope no na enne no sei na ekoe yo me dase no last week na a difficult kakra because me mema no ebduru hanom ahomache omuduru ha na ha ye beja o ma betu niema gu ha ye bo modi tumi pamo wo mu ma wo mu koe awia no yese ye besan abete ha ne abehwe ye ba awia no o ma san hyehye niema na chesa sonodian na eye yamamfo no na mefa ho no matu ye nuanomfo say yes enka efe se obi a okupa adwuma apesika kofie akohwe ne kunu ne ma na se wone ne ma nanso ye nimerepam bebreba ye nyina no ye de bobɔ ye ho ban say dwa ye a ye gina mu yi enka ye dwada eye ebrada ne fiada dwa aha ne yedi no na wohwemu a wo ba ha pa na wo ye survey a wo behu se enye Asante Akim Central ma enko a na ba ha in fact me ka se enye omo nko a chesa hoho na ba ha no kura do so sen ekroma na fi se kroma ne de ye wo edwa ye mantam ha krobia wo dwa kakra a omo de soso omo ho nanso eye brada ne fiada no ye nyinya nipa bi atebubu north to Burkina Faso a omo ba ha ebedi dwa enu ne yehwe ho ampanyimfo tena ase a ye ka ase da bi si ye nhwe ha obi ba kwa akoti yare ni bi fi ba bi di abre ye nti ye de mrato ho se sa adwa ne de ye betu asen kakra kopim se wie mu badwo na last week na edin na nso nyame adaroma eda no ko na wie ye na amanfo no ate wo ho ase enenso memai wo hwe nadbofo wa ha presifo fire service wo mu nyina duru ha ma no papa ba nunum o mu ba ye no edwane maaye nanso emani bi tetetete hwese ye beko na wo mo niama kakra na wo mo asan aboa mesre wo mo ntie ma ye ne nyina ye ntumi mo ye ho ban emema si ye kɔ bani we bi akɔ wokɔ ye junctions ne cars ni still ebi pese ede niama ne bakrum ha nanso ye sinkinti se ye mpene mo mo mfa ma edwada no woni wo dwa kakra wo bedi akroma no wo niama kakra kodwom na koton na no ane se mu be space mu ho se ne be ya nipa no yankeka moso ma yare no emme krom ha up to now no nyame adaro ma ye kuro ye manta mo ha ye municipality ha ye nyanti bi enti yesre si ye nyina ye di mra no so a ebi a na nyame adom ye na ya tena ho a ye nya yare ni bi enti kakra me work an me not more officer ni enti no ono so kakra obetimi di asoso ama ye sani ye mame obatampa ka ye de be manad mo officer na ono so kakra wono so ode akan ye mame de no ho me me fa kwanye so na ma chia matifo se de me mame aka bebre no me nka dodo no because ade atorenchem so wo ho ban a entema omoka ba wo twema na beto a emeka bone de eye kase de besere manfo se measures assembly ndi ato ho ubia be di so se de be ya enkofa wo ha onye de enfamre sani awaka no say sani measures a o man peni di ato ho no ye bedi so a emfa o ha enko mame enne ye ba ye ne hu se edwadifo no enne de obie ni ha sani ye ba ye hu se obie ni ha enne ye hu so se police fo a ne won ye adwuma no edoso ye na sani directive alpha ye no mame de be kan se ayiko amen na say no so what is the way forward subsequent days ebeba no so no ebema yetumi ehu ni say ya yo no se nipa etie ye ne aye kan de anka se ya ne ye pe no eye brada ne efia de biara ewa ha enu nkyere se ye mmue ha no obi paduane ata onya bi ukoye dwom ho a enuane bibia wo pe no ubenya bi wo ho enti aha eye fiada ne memeda de ne de debia no ye beba kopim se enipa ne betie ya asem a ye ba ha ye hu se ema ne bitita baabie enti no enne yaba enne fie yaba ebenada nso ye beba be ne nam ha ahwe na mewa gidie se enuru ho ne de na amanfo atie asem a obia ema se ne enne omu ni he timida ase ma me se ne wabada ye tie no ye be se nya nanso ode enkyerɛkyerɛ ne kakra de eka homan yo enkyerɛkyerɛ ne de me se ye nka asem no baabi ho hia na ho ne ye bo enkyerɛkyerɛ ne se minuanom
ɛyɛ yɛn nsa hohoro na ho hia paa yie yare no sɛnea esi ba no ɛba enipa minimu enti no sɛ bi a obi wa sɛbe wabɔ wa anaasɛ wanwansi ɔde ne nsa ne kɔɔ na no on dia wantie niama ɔbampanyin ka ɔde ne nsa kɔto baabi wutwam no wonim sɛ obi ɛde ne nsa to baabi wo so do nsa kɔto so a adeɛ na bi aka wo nsa enti sɛ bi aka wo nsa sɛ bi nka wo nsa ne ɛyɛ srɛ ne sɛ yɛn nyinaa mmra no yɛmfa nsu ɛtene ɛyɛ tap water yɛmfa hohoro yɛn nsa sɛ wɔ mu na hohoro nsa kyɛ na wo mmɛn baabi nsuo wɔ nso a ne na sanitizer no ɛba mu no na wo de sanitizer no kakra na wo de aya wo nsa ansa na watoa wo dwumadie so afei yɛse yɛntete yɛntem a yɛntete na ɛne sɛn yɛntem tete ne sɛ wo bɛn me na mi wansi a wo wansi a efre mi bi droplet asɛ nsuo bɛfiri wo hwene ne wanum aba no ɛkɔ wo nua bi so a yare ni bi wɔ so a ɛbɛkɔ no so enti yɛntete yɛntem yɛte wɔ yɛ kasa kora a yɛnhu sɛ biribi afi yanum ba nanso tutuo na ɛba no ɛyɛ droplet enti ne sɛ wantete wo ntam na no nua di nkɔmɔ kora a droplet ni bi wɔ no betimi ehu ahua akɔ ne mu na yare bi wɔ so a wanya bi me ne otiwe wo bia nim sɛ yare no sɛ me wo bie sɛ wonni bie enti bi kura me gyina ha na me wo bi enti wo so me ne wo kasa na wo ba mi pia ebi a ne ebefiri manum na ba na wo nso abɛyɛ wo enti ɛyi ɛho nhyehyɛ no ɛyɛ kakra bi yɛntete yɛntam yɛnkata ya no yɛnkata yɛ hwene wo frɛ me na me wɔ kaa mu enti na me de mayi ato hɔ but wo kɔ nipa kɛseɛ mu a katawa no ɛne wo hwene sani ɛbɛyɛ a obi a wɔkasa a wutwa mu no ɛno nso ɛmɛyɛ wɔ nti nsa hohoro ne deɛ ɛyade ehia pii ɛyɛ assembly ne yɛabɔ yɛ homɔden in fact yɛ MP so abɔ ne homɔden ɛyɛ kurom ha yɛ Asante Akim Central ha no deɛ Veronica bucket no abu ha assembly ayɛ bi MP so abɛyɛ bi nti wo nam ahwɛ lorry station abɛhu sɛ bucket ne bi sisi hɔ kama yɛ ntuaka ɛnɛ deɛ kura nsuo kura a ɔmampanyin sɛ ɛyɛ free entiri obi a wudu baabi a nya sɛ hɔ nko ana ayɛ adwuma wudu baabi na bi siwa a ohoro nsa ansa na watwa mu akɔ enti nneɛma a yɛde agu akwan mu ne deɛ sɛ nka manfoɔ ebetie na obi a di so deɛ a me yɛ sure sɛ nka yɛ pom ha no nka nyame bɛbɔ yɛ ho ban kakra das sɛnea maame ɔbatampa honorable Susan Akomeah ɛne ɛyɛ na dwumayɛfoɔ nadmo sɛnea ɔmo ka ɛde kyerɛ ɛyɛ Tatale TV ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ nie sambre maame atu yɛfo paa nti yɛntie na yɛmfa ɛmmɔbra ɛsane sɛ COVID-19 they say is always real maame yɛda wase sɛ ɔne yɛn menso medam ase pii sambre ɛyɛ Tatale TV so Samuel Rams ɛna wone yɛn atwitwe nkɔmɛ yɛda wase kɔsoa na hwɛ na yɛde update ɛbɛfi Asante Akim ɛde abrɛ mo yɛda wase